johnmahama Nkrofoɔ omutum Turumuu tu Paul tie asɛm na ekaro ehu ayeba ehu Nkrofoɔ di Turumuu tu ana wo say wo ba sign ne bill no. My Ghana Media TV is number one YouTube channel for all the trending news and current affairs. Na wabo modern and o hwɛ de ɛhwɛ na wamia subscribe button no so na abɛka yɛ na busua no ho na etimi enso so aboa yi pa. Na busuafo yɛ de wo ɛbɔ awura mu a yɛnyɛ nim sɛ mmarahyɛbadwa na ɛtɔ so nwɔtwe no, that is 8th parliament no ɔmo tintim amamra de kɔto mmarahyɛbadwa mu a na saa amamra no ɛno no ɛba bɛboa ama Ghana yɛahwɛ kwan papa yɛfa so agye awadeɛ na afei so na kwan bɛfa so ɛbɛkyekyere abusua na mpa so abudie so no ɛbɛdi ne kwan a ɛsɛ ɛfata ɛsoɔ na saa amamra na wotintim yɛ no na botae ni nyina ne sɛ enne no hwɛ sɛ de aware nsɛm no si bi ɛkɔ na yɛ yayira afri ɛyɛ awade a twedi ampo Nyankopɔn hyehyɛ firi soro de ma nipa sɛ ɔbaa wɔ sɛ ware bɛɛma wɔ sɛ ware ɔbaa na enne no de ɛba betom ni sɛ woyɛ ɔbaa utim wale onyonko ba woyɛ bɛɛma utim wale onyonko bɛɛma obi kura so no de ɔpɛ sɛ ɔware aboa obi pɛ sɛ ɔware wɔno ane ba ana ne maame kyɛsɛ ɛyɛ nsɛm honyan a odwene ho a wonte aseɛ ɔbaa sɛ ɔpɛ sɛ ɔdan ne ho bɛɛma na bɛɛma nso pɛ sɛ ɔbɛdan ne ho ɔbaa na kyɛsɛ ɛyɛ adeɛ ni kwaseɛ so soɔ na mamra mmarahyɛbadwafoɔ no etintim yɛn ne yɛfrɛ no sɛ Anti-LGBTQ+ bill ɛdi ana ne da so ano no na ɔmo de asɛm no kɔ mmarahyɛbadwa mu ma mmarahyɛbadwafoɔ yɛ ho adwuma na nso so Manpanyin na ɔtie adwa mu saa brɛ no yɛ onimonyamfoɔ Nanadodanko akufoaddo wantimi anja amamra no enso antum a mmarahyɛbadwa no yegu no asisi mmarahyɛbadwa ɛtɔso nkono na ɛwɔ hɔ no mo na saa mmarahyɛbadwa ɛtɔso nkono nso gu so ɔmo yɛ ɔmafam bi ɛsɛ saa amamra no ebetimi enso agye adi atomo na owura John Dramani Mahama Ghana Manpanyin pempen wabra no wɔ pritumi no ɛbɔ Ghanafoɔ nyinaa no ho ba sɛ ɔbɛhwɛ ama saa LGBTQ+ amamra no yagye ato ama no ayɛ adwuma na ɔpanyin no nso so ɛba mamuo mu no yebusa ne ho nkɔmɔ a na kyerɛsɛ wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu koraa sɛ o kɛbɛyɛ koraa na nka yɛmfa ho adesua ɛnkɔ yɛn schools ahodoɔ mu na mmɔfra no nhyɛ asɛ nyɛ nteteeɛ na ɛmmoa no yɛ n'adwenkyerɛ a wɔde kyerɛ but ɔnka nsisu people sɛ saa amamra no nyɛ adeɛ sɛ ɔno wɔnsan na owura Yandoh ɛyɛ obi a ɔka nkitahodie abedwakuo de ma NPP amanyɔkuo no ho okɔ asante mantamu a ɔna ɛyɛ communication director na wɔde ato bi akyerɛ mu sɛ owura John Dramani Mahama ɛnwanwa bebree sɛ ne asa LGBT no yɛ bisa ne ho asɛm a na ɔde nwanwan no wɔno deɛ ɔbɔ ne kɔkɔ sɛ ɔmpɛ ne ho asɛm mpɛ ntoto mpɛ no a sɛ de ɔtinto so to fam no hɛ na wafa ne tɛkyerɛ manfa onya de ne tɛkyerɛ masa afa deɛ a ɛne adeɛ ani na ɛbɛyɛ no Ghana ha sanso ɔmo ntwem ano koraa sanso ɔno na hyɛ bɔ sɛ LGBTQ+ amamra na yɛtintim yɛde ba bɛbɔ ho ban ana yɛde bɛsi ɛkwan no ɔba a ɔbɛhwɛ na yɛagye ato to ɔnyintum na ɔngya adede bebrebe na wɔyɛ no sɛ wɔyɛ na adwene sɛ wɔngye ntum a ɔmo NPP foɔ no ɔmo bɛhyɛ no ama wagye atum wo se betting test wo ba wo bɛyi afiri hɔ wo se e-levy wo ba wo bɛyi afiri hɔ wo mo ho wa johnmahama mbɔ ho wa wo ti ase johnmahama Nkrofoɔ di omutum Turumuu tu Paul tie asɛm na ekaro ehu ayeba ehu Nkrofoɔ di Turumuu tu ana wo se wo ba wo bɛ sign ne bill no afɛ deɛ wo ba ne abisa wa asofo abɔ mo de from the clerical abba wani mu bisa wo sɛ saa bill no yɛnsan a ɔka kyerɛm sɛ yɛnkɔ de nurseryfoɔ nkɔ kyerɛkyerɛ mu nkyerɛ mu de nursery nkwala johnmahama da bɛn na wo bɛkɔ de nursery amia kɔ kyerɛkyerɛ mu akyerɛ wɔ hɔ anaa wo de wo ministers what you say yes as we be said there was say a private
private bill na ba enti o say abai no ano eye bie no de ba na wo nim say private na say akufoaddo sign no when they private and say government eye turumudie no a what is it eye turumudie the private o say government o turumu a die a wo see asia no eti we de ye be for sunu mana sign johnmahama wo be sign so why you say person we hear there ye ma wo nya wo be sign o just say one can one sem and also so say a e be ma Ghana sika sem no as ya na wo say we na be ma Ghana but dwumadie sonko bi so etimi akoso a Ghana Manpanyin owura John Dramani Mahama wone eye nyame adifo no mu ene nyame asomafo no mu ene wonmo mo kanyankopon asem no mu nyina kodi ahyiemu a na ahyiemdi a wonmo ekodi ye ni nyina no dwumadie sonko a wahyehyɛ sɛ de bɛyɛ opanyini wabedi akunya yisuo no obɛhwɛ sɛ ɔde yi betu yi na etimi enso aboa no wakonese nyina so nyina nim sɛ wo petumi no ɔkɔ saa nyame adifo yi mu ɛna so no ɔmkɔhwehwe nkɔbɔ eti na wɔ sɛ wonya tumi no so de wotimi ehwɛ na wɔsan no ɔmo so edi ɛyɛ ahyiamu ebiem tie no wɔbɔ ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nkɔma komanto ɔmo yam saa LGBTQ+ no ye ma no meyɛ adwuma wɔ Ghana hanom ɛkwan biara so wɔbɛhwɛ sɛ yɛbɛgye amamra no atomo enti waka kyerɛ ma sɛ bedwa mu kyia mehene kora sɛ wɔmfiri ase no ɔnyɛ ho totoyɛ sɛ de bɛbɛtumi enso aboa enti abusuafo yɛ nyina wɔ atwɛyɛ mu yɛhwɛ baabi asusu ade bɔde ho no enso ɛbɛfa. I've spoken with the Speaker so that a renewal of the expired Proper Families Bill, Values Bill should be a bill that is introduced by government rather than as a private member's motion. And it's my hope that that consultation would see a renewed Proper Families Values Bill. As we embark on this journey of national renewal, I'm reminded of the words in Ecclesiastes again, 9:11. And it says, the race is not for the swift, nor the battle for the strong, nor bread to the wise, nor riches to men of understanding, nor favor to men of skill, but time and chance happen to them all. The scripture reminds us that despite human effort, it is God who eventually ordains the victory. And that is why I ask for your continued prayers and your moral support. As Christian leaders, you are the spiritual backbone of our country. Your guidance, your counsel, and intercession will be instrumental in ensuring that we stay on the right path. The church has always played a crucial role in shaping our society, and I urge you to continue being the voice of righteousness, unity, and progress. Men and women of God, brothers and sisters, in conclusion, once again, I wish to thank you for your unwavering faith, support, and belief in our shared vision for Ghana. I do not take your prayers for granted. And I'm committed to working hard, hand in hand, together with the church to foster national unity, development, and moral uprightness. From the crown of your head to the sole of your feet, any ailment, we command it to be gone. For the sake of your service to this land, may the Lord give you good health in Jesus' name. And let it be that because of you and your leadership, we have a cause to bless our